Brothers, sisters, and fellow men. Anamɔntuo ne yɔnko Nnipa. Twerɛ nsɛm no ahyɛ nnabɔne a ɛbɛba nnipa soɔ no ho nkɔm. Yɛbɛyɛ nnabɔne a ɛbɛba nnipa soɔ wɔ awieyɛ mmerɛ mu no ho kɔkɔ. Ɛmu na nnipa bɛsɔre atia wɔn ho. Ɛsiane adifudepɛ na tumi ho kɔm na wɔbaako fa wɔpɛ sɛ wɔdi wiase yi soɔ. Na yarewa huhu ne kɔm daba abɛgye nnipa apepem nkwa afiri wɔn nsam afiri wiase aman nyinaa. Yɛhyɛ ase nsɛnkyerɛnne maako deɛ aka no yɛ amanehunu a ɛtwa yɛn ho ahyia. Bɔne mmorosoɔ yɛhunu ne mmaa nyinaa. Na nnipa hyɛ aseɛ paa no yie nanso wɔnya bi. Abrɔ no aso sɛ yɛbɛyɛ baako na yɛabrɔ yɛn ho ase wɔ Asafo Awurade anim. Mama yɛmmɔ mpae ne yɛmfa yɛn nkotosrɛ nto n'anim. Deɛ wɔtumi sɛ wɔbɛgye yɛn nkwa afiri ewiase sum ne ahomane nsɛm ne ahomane a ɛwɔ soro hɔnom. Mama yɛnsrɛ Onyankopɔn Tweaduampɔn isa ne yɛmma ne yɛnma mmanti. Ne ewiase mutimamuni biara hwehwɛ enidasoɔ ne nkwagye. Na yɛtumi anya sumdwe wɔ yɛ akoma mu ne enidasoɔ a ɛboro so. Amanehunu a nnipa fa mu nyinaa akyiri. Anuanom mmarima ne anuanom mmaa ne yɔnko Nnipa. Mama yɛnsiesie yɛ akoma ne yɛmmɔ mpae. Mama yɛnyina yɛmmɔ mpae anuanom. Yɛn Agya Tweaduampɔn ɛwɔ ɔdɔ ba korɔ no din mu. Yɛde akoma korɔ ɛba w'anim na yɛn n'ani so bebree wɔ w'ayam yie ada wotoa so. Ehwie gu yɛn nnipa a wɔabɔ yɛn so. Mfa wo ne sɛdeɛ ɛsɛ yɛ ahiafoɔ sefa. Yɛde yɛn ani ma wo sɛ woama yɛn nkwa ne ahoɔden adeɛ biara a sika bɛtumi atɔ mu. Yɛda wo ase sɛ woama yɛn nkwa ne ahoɔden ne yɛakwanya sɛ yɛmfrɛ wo na yɛnka yɛn adɔfo wo ho. Yɛda wo ase sɛ wobɔ yɛn nyinaa ho ban. Ɛho ne amane a yɛfa mu nyinaa akyiri. Awurade yɛnim sɛ wo ne wɔtumfoɔ ne Tweaduampɔn a wɔma yɛn akwanya sɛ yɛntena. Yɛtumi ɛto anamɔn pa wɔ abrabɔ yi mu. Ɛsrɛ bɔne fakyɛ ma yɛn bɔne sɛdeɛ yɛde akyɛ wɔn a wɔafom yɛn. Dan yi mu yɛnyinaa yɛde akoma korɔ ɛbɔ mpa yɛsrɛ wo mmoa. Na yɛnim sɛ mo yɛn nyinaa mu no na yɛmmerɛ mu ahokyerɛ nyinaa mu yɛnidasoɔ wɔ wo mu. Sɛ wɔbɛgye yɛn aba yɛn ho ban na wɔn nsɛm na yɛgyaa yɛn dadwene ɛwɔ no abrabɔ mu nyinaa hyɛ. Ɛfiri sɛ wɔn nsɛm na ayaresa nyinaa firi na yɛn haw nso ano yɛgyaa no nyinaa hyɛ wo nsa. Ɛda wo ase sɛ woahwɛ yɛn adɔfoɔ so. Ɛbio dɔn yi mu yɛsrɛ wo sɛ hyira nnipa na hunu nnipa wabɔ wɔn no mmɔborɔ. Yɛsrɛ wo sɛ di yɛn anim kan
wadi nyina mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ nnipa bɛsua sɛ wade anidie bɛma wo na wasane aba wo nkyɛn na yɛnsa tumi aka akwanya pa ɛnyɛ wiase nko na mmom wadan kwan bɔhyɛ mu agya agye di sɛ Onyankopɔn mmɔborɔhunufoɔ wonim yɛ akoma mu nsɛm na yɛgyae yɛn abrabɔ na yɛn hyɛberɛ nyinaa ɛhyɛ yɛsrɛ wo de yɛnim kan na tenatena yɛn yɛda wase wɔyɛ agya nkwa Kristo Yesu din mu amen. Naway sumaatin po ang pag-ibig, na bama yɛnsanka wɔdɔ ne nhyira ɛfiri yɛn Agya a ɔwɔ soro adom ayaresa ne nkwagye ɛfiri ne Awurade Yesu Kristo ne Honhom Kronkron mu daa ateneatene ɛntena yɛn nyinaa koma mu ɛtitiriw yɛn mma mu sɛsie ne daa nyinaa amen.